will put his angels in charge of you to watch over you carefully. For he will command his angels concerning you to guard you in all your ways. For he guards the course of the just and protects the way of his faithful ones. Then you will understand what is right and just and fair. I will be a wall of fire around, declares the Lord. I will be the glory within it. He will cover you with his feathers. Under his wings you will find refuge. His truth is your shield and armor. You do not need fear terrors of the night, arrows that fly during the day. Check. Then you will go safely on your way. Omega DigiBible. Truth is just a click away. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Good day. I'm Brother Eli Soriano, overall servant of the members of the Church of God International. I want to invite you to join us in a minute of prayer every day, 9:30 a.m. Eastern Time, to pray for humanity and the whole world as we go through these perilous times. While safety measures like washing of hands and strengthening of our immune system may help us through this horrible predicament, there is still no precaution or cure more powerful than God's mighty intervention. And we need His intervention now more than ever. It doesn't matter what religion you are in or what denomination you belong. This is an invitation for all the people around the world who cares for the future of their family, friends, loved ones, and humanity as a whole. Everybody is welcome to pray with us. For more details, you can check out the description box below. Thank you very much, and I hope to hear from you soon. May God bless you.
na po ang mga kapatid na tayo po. Anuanom ne yahoho yɛ return sa frɛ mu nyinaa sɛ mama yɛnsiesie yakoma yɛmmɛ wɔ Nyankopɔn asrɛ wɔ Nyankopɔn hɔ no mmoa ɛwɔ yɛn dwumadie ase na yahoho nyinaa nso yɛtɔ sa frɛ mu sɛ mamɛka yɛ ho ma yɛmmɔ mpaeɛ nsrɛ wɔ Nyankopɔn a wɔyɛ yɛn nkwawura mama yɛ nyinaa yɛmmɔ mpaeɛ nuanom. Awurade yɛ Nyankopɔn yɛn agya otumfoɔ ne wɔkɛseɛ ɛwɔ yɛn Awurade Yesu Kristo din mu ebio yɛn nyinaa yɛasane ahyia mu yɛda wo ase sɛ wɔama yɛn akwanya pa wɔama yɛn nipadua ahoɔdene wɔama yɛn adwenemuteɛ wɔama yɛn ɔpɛpɛ bi wɔ yɛn akoma so sɛ yɛbɛhwɛ wo nsɛm kronkron yɛda wo ase sɛ da mu nyinaa wɔhwɛ yɛn so wɔabɔ yɛn ho ban wɔama yɛn deɛ ɛhia yɛn wɔama yɛn nhyira bebree nso a yɛbɛtumi de afiri mu afiri da mu nyinaa wɔabɔ yɛn ho ban afiri ɔhaw ne amanneɛ nyinaa mu yɛtumi toa so asomdwie mu yɛnim sɛ yɛyɛ wo nsa no nnwuma akɛseɛ na wɔama yɛn asomdwie wɔ yɛn sene ntɔ bebree mu da biara yɛde wo nhwehwɛmmɔ ɛsrɛ wo sɛ fa yɛn bɔne kyɛ yɛn sɛdeɛ yɛde yɛakyɛ wɔn na wɔfom yɛn nti yɛsrɛ wo te yɛn akoma mu agya yɛsrɛ wo sɛ ka yɛn ho ɛberɛ a yɛsua wo nsɛm yɛsrɛ wo te yɛn akoma mu kanka yɛn ahohoɔ a wɔhwehwɛ wo nokorɛ yɛsrɛ wo sɛ ma wo nkyerɛkyerɛ ne wo nsɛm ɛwura yɛn akoma mu na yɛtumi de abɔbra yɛn nkwanna dodoɔ a wɔde bɛma yɛn yɛn Awurade yɛsrɛ wo sɛ yi yɛn yɔnko nnipa akoma mu nsɛmmisa no nkanka nneɛma a ɛyɛ akwansideɛ yɛsrɛ wo sɛ yi firi yɛn akwan mu yɛtumi asom wo yɛsrɛ wo sɛ hyerɛ biribiara nkyerɛkyerɛ yi ɛdo ne nkyɛn wɔ yɛn Awurade Yesu Kristo din mu ne yɛbɔ mpaeɛ. Say
Posible ang sasagot, itanong mo kay Soriano. Isang magandang araw po. Bisaw ni Abarama Eli Soriano. Twerɛ Kronkron no ebeyiano. Mama nyina chen aha adwo sɛdeɛ mokrom mmraseti biara mote yɛnka ya Twerɛ Kronkron Adesua yi akɔso ene day no. Yɛne nuanma yɛ free Members Church of God International. Ebio yamma Tete Atempɔn no wiase gyina Twerɛ Kronkron Adesua. Nsɛmmisa mmara bi ɔyɛ da Awurade ase. Sɛ yɛn sɛ tumi aka akwanya pɛ de atum yɛn sɛdeɛ bɛyɛ ne mo bɛtumi akyɛ yɛn gyidie. Deɛ wɔka yɛn ho ne da ne brother Eli Soriano. Anuanom yɛn kyeɛ ɛkɔma mo nyinaa. Baabi biara a mowɔ no. Yɛtim mmɔpɔ ne sɛ yɛpɛ sɛ yɛnam nhyiamu yi so ne yɛadesua yi so tumi ne mo anya deɛ nkurɔfoɔ frɛ no sɛ ɛyɛ nteaseɛ no sɛ ba gyidie mu nsɛm a yɛde tirimɔpɔ biara sɛ yɛbɛdi wɔ biara nhwɛmmɔ anaasɛ yɛbɛhyɛ wɔ bi abufuo anaasɛ yɛbɛdi wɔ bi atɛm yɛtwerɛ Kronkron Adesua ne mu nsɛmmisa mmerɛ a ɛte sɛ mu no yɛyi nnipa no sɛdeɛ Twerɛ Kronkron no ano yie seteɛ ɛfiri sɛ yɛgye Twerɛ Kronkron no di sɛ Twerɛ Kronkron no yɛ nwoma a ɛyi nsɛmmisa ne nnipa ntanta a wɔfa wɔ Nyankopɔn ho nyinaa ano. Eti yɛnni ho adanseɛ tɔma yɛnhyɛ ase ne abarama ne bɛhyɛ ase afiri Taipei Taiwan wɔ ne abarama Chris afiri Taiwan monto aso ma yɛnkye yakɔma mo aseda nka Nyankopɔn ne brother Eli ne brother Daniel Correlion ni na ɔkɔ Roman Catholic na Nsɛmmisa ni brother Eli mekɔ Catholic sorry na mepɛ sɛ mebisa sɛ ɛyɛ sɛ metie na magye nsɔre foforɔ nkyerɛkyerɛ adi anaa onua baakɔra wɔ Nyankopɔn no mmara asɛm sɛ wobɛtie na wɔyɛ mu hwehwɛmu te sɛ nea wɔyɛ hwehwɛmu no te sɛ wɔyɛ hwehwɛmu ahwehwɛ neɛ ɛyɛ papa ɛfiri sɛ ɛsono wɔ bia ne nkyerɛkyerɛ ebi kyinkyim hwehwɛ tie Yehowa Dansedifoɔ tie Catholicfoɔ tie Protestantfoɔ ɛna mɛma ɔrɛ mfiri sɛ wobɛtie me so ɛfiri sɛ ɛyɛ wɔ Nyankopɔn no mmara nsɛm Yohane nwoma a ɛdi kan ɛti nankyɛ mu baako Twerɛ Kronkron no sɛ adɔfoɔ mɔnyɛ honhom nyinaa ni na mmom ma ɔnsɔ ahonhom no nhwɛ sɛ wɔfiri wɔ Nyankopɔn anaa ɛfiri sɛ adiyifoɔ torofoɔ bebree aba wiase. Twerɛ Kronkron no sɛ ama mɔnyɛ ahonhom nyinaa ɛnni na mmom ɔnsɔ ahonhom no nhwɛ ɛfiri sɛ adiyifoɔ atorofoɔ bebree aba wiase. Mama yɛnkenkan wɔ sɛ Bohano kasa mu. Adɔfoɔ mɔnyɛ ahonhom nyinaa ɛnni na mmom ɔnsɔ ahonhom no nyinaa hwɛ sɛ wɔfiri wɔ Nyankopɔn anaa ɛfiri sɛ adiyifoɔ atorofoɔ bebree aba wiase. Ɛnɛ yɛwɔ asɔfoɔ bebree no a wɔ hɔ a wɔnka nokorɛ nti ansa na bɛgye wɔ asɔfoɔ bi adi no de ka sese ne honhom hwɛ sɛ hwɛ sɛ wɔfiri wɔ Nyankopɔn anaa ɛfiri sɛ nyɛ wɔsomafoɔ baako pɛ no wɔtwerɛ Twerɛ Kronkron no mama yɛnkenkan Tesalonikafoɔ nwoma a ɛdi kan asɛm nsɔ ade nyinaa nhwɛ na monsɔ deɛ ɛyɛ ne mu den. 1 Thessalonians 5:21 anuanom mu da hɔ pefee sɛ monsɔ ade nyinaa nhwɛ na monsɔ deɛ ɛyɛ ne mu den nti onua baa Coral ɛyɛ ade pa sɛ wobɛtie tie obi biara na wɔn a wotie wɔn wɔadwene mu no sese na yɛhwehwɛmu na wɔn mu bɛhunu neɛ wɔka nokorɛ. Ɔma yɛnkenkan wɔ sɛ nkafoɔ nwoma ɛti nson a ɛkyɛ mu aduonu nson
Ecclesiastes 7 verse 27. I say, hwɛ yɛn na mahunu wasankafoɔ no na ɔseɛ mɛfa no maako na manya ho mmuaeɛ wɔde yɛn fato ho sɛ bi a wokɔsi akan wɔ Miss Universe mu a anaasɛ ma ahoɔfɛfoɔ aka sie mu a yɛbɛhwɛ wo nim deɛ yɛbɛhwɛ sɛdeɛ wosi gyina wo nan so anaasɛ deɛ wosi gyina hɔ yɛbɛhwɛ wo sisi yɛbɛhwɛ sɛdeɛ teɛ sɛdeɛ sɛ woso boro so sɛ mbɛhunu sɛdeɛ ɛyɛ wo nim deɛ teɛ ne sɛdeɛ wosi gyina wo nan so sefa nti kurom no Gloria Diaz ɛna Margarita Moore ɔno nso yɛ Filipiani a ɔbɛyɛ Miss Universe ɛnɛ 2018 yɛnya Miss Universe Katrina Gray ɔno nso yɛ Miss Universe na ansa na yɛbɛyi wɔnom sɛ wɔnom ne mma ahoɔfɛfoɔ wiase yɛfa na nyina no yɛbɛdi kan asese wɔnom nti ɛnɛ wode nsɔre nyinaa ɛbɛtoto ho ebinom ho nyɛ fɛ ade nti ebinom yɛ atorofoɔ wɔn daadaa wɔn asafo mma mpaapaa mu ne basabasa yɛ wɔm na sɛ ebinom ho nyɛ fɛ kora hwɛ m'anim nyɛ fɛ me ho nyɛ fɛ na so hwɛ me nkyerɛkyerɛ no sɛ mekenkan ɛfiri Twerɛ Kronkron mu anaa ɛno nti fa nkyerɛkyerɛ no toto ho ɛti mɛnhwɛ ntwatosoɔ no yɛ atoro mama hwɛ nsɛmbɔne ne ntwatosoɔ yɛde tɔ me so no hwɛ nkyerɛkyerɛ no deɛ wɔhe na ɛyɛ nokorɛ yɛto nsa frɛ wɔ abra bɛtie yɛn ɛde yɛni bɛgye sɛ yɛbɛto nsa frɛ wo sɛ ɔmo nso to nsa frɛ wo a wobɛtumi akɔ na afei deɛ wotie no fa toto ho wobɛhunu neɛ wɔɔka nokorɛ yɛn ne kwan yɛfa so yɛ hwehwɛmu sesen nneɛma hwɛ wo ne aba kɔral mu da hɔ ma wo ne mu da wɔ asedaka nyankopɔn hyira asedanka nyankopɔn yɛwɔ hɔhoɔ bi nso wɔ firi General Santos wo ne abarama Jerry Cabaniello yɛsrɛ mo ntoa so yɛfiri General Santos City wo ne abarama Alami Nsɛmmisa nie gyede sɛ wɔwɔ tebea a ɛmu ati ne mu mɛyɛ ɔnyɔnkofoɔ no a wɔtie nkyerɛkyerɛ no bi na mɛpɛ sɛ wɔkyerɛkyerɛ no bi mu ma me ɛfiri deɛ makenkan mu na deɛ mate ɛfiri wɔ nkyerɛkyerɛ mu na abere a wɔnyankopɔn ne mamfoɔ Israelfoɔ na Mose so kasaeɛ no nkyerɛkyerɛ bi wɔ hɔ a ɛsɛ ɛnyɛ wɔ Nyankopɔn no amu na Mose ne no kasa ne ma ɔne wɔbɔfoɔ bi na kasaeɛ na yɛhunu no wɔ apam foforɔ no mu sɛ Nyankopɔn ne nsɛm a ɛwɔ apam dadaa no mu no wɔna Mose so na ɛtwerɛeɛ nti wɔn te nsɛm no firi apam dadaa no mu na apam foforɔ no mu no abere a yɛbɔɔ Kristo asuo no ɛne bi firi soro bae ɛka sɛ wɔyi ne me dɔba a wɔsɔ m'ani na deɛ wɔkasa yɛ wɔ apam foforɔ no no nso yɛ ɔbɔfoɔ ano ne adeɛ a mepɛ sɛ mekyerɛkyerɛ mu mesrɛ wo mama ano yie kakra bi fa yei ho brother Eli Nsɛmmisa no ɛdi mu m'ani gye ho paa yɛndi ho adanse yɛ sɛ wɔredwene ɛso wɔnuabarima mepɛ sɛ mɛma wɔte aseɛ sɛ deɛ wɔkasa yɛ wɔ apam foforɔ no mu no ɔnyɛ ɔbɔfoɔ saa nsɛm no ɛyɛ nipa nan na ɛteeɛ Yakobo Yohane ɛna Petro wɔyɛ mmiɛnsa wɔ tebea foforɔ mu nso Yohane suboni nso ɛteeɛ
abra obo arade Yesu Kristo asuo no Petro eka se ejano no wakasa ya na enye obofo mama yenkenkan Petro ngoma etoso mienu ti baako enchemu du son ase na wonya anidie ne animonyam firi agya Nyankopɔn enkyɛn no ene sasa eni firi animonyam a ɛsɛ wakɛseɛ no pa ne sɛ oyi ne medɔba a wɔsɔmani yen a yen no wo bepɔ kronkron no so no te saa eni sɛ efiri soro bai oya emuda na amenkenkan firi sɛ bohano kasa mu na onya ne die ne animonyam firi agya Nyankopɔn enkyɛn no ene sɛ saa eni firi soro animonyam a ɛsɛ wakɛseɛ no ba ne so sɛ oyi ne medɔba ɔsɔ mani no Petro ka sɛ wɔte firi soro anya Yohane Petro ne Yakobo no monko na tɛyɛ ɛfiri sɛ wɔn mmiɛnsa na ɛtɛyɛ na saa tebea no nankyɛn na bra na wɔyɛ nipa mmiɛnsa no ebi a bayɛ ni kankenkan mate ngoma eti du nson a enchemu baako na enansia akyiri no Yesu afa Yakobo Petro ne Yohane ne nua ka ne ho kɔ bepɔ tenten bi so na wɔsakyerɛ wɔ n'anim n'anim hyerɛn sɛ owia na ne ntadeɛ yɛ fitaa sɛ han na hwɛ Mose ne Elia yi wɔn ho adi kyerɛ wɔn ne no kasae ɛna Petro ka kyerɛ Yesu sɛ Awurade ɛyɛ sɛ yɛtena ha sɛ wopa mɛbɔ asɛsɛ mmiɛnsa wode yɛ baako Mose de yɛ baako na Elia de yɛ baako na gusore kasa no hwɛ mununkum hyɛn bi bɛkata wɔn so na hwɛ eni bi firi mununkum no mo ka sɛ oyi ne me dɔba a wɔsɔ mani montie no na asuafoɔ no teyɛ no wɔde wɔn anim butubutu fam na wɔsuro yi onua wahuno sɛ ɔbɔfoɔ no wɔ kasa no sɛ ɔbɔfoɔ no kasa nipa mfa wɔn anim butubutu fam ɔbɔfoɔ ne Mose ɛkasa Mose amfa n'anim amutu fam ɔbɔfoɔ no ne Solomon ɛkasa Solomon amfa n'anim amutu fam na so saa somafoɔ mmiɛnsa yi wɔn te ne no mo nyina de wɔn anim butubutu fam de edi wɔn adanseɛ sɛ saa nsɛm yi nyɛ ɔbɔfoɔ bi ene no mɛsan abɔ eti du nson a nkyɛmu baako no so bio ma kyerɛ mo na wogu sore kasa no hwɛ mununkum hyɛnhyɛn bi bakata wɔ so na hwɛ ne bi firi mununkum no ma ɛsɛ oyi ne me dɔba a wɔsɔ m'ani montie no asɛm a ɛsɛ oyi ne me dɔba a wɔsɔ m'ani montie no no na obiara na obetumi aka saa nsɛm ɔbɔfoɔ mpo tumi nka bi na ɔsomafoɔ Paul na ɛkaayɛ na ɔbisa no sɛ abɔfoɔ no mo hwan na mabisa no pɛɛ sɛ abɔfoɔ no mo hwan na wase no pɛɛ sɛ mɛba ne wo mɛna ma wɔwɔ nnɛ na bio nso mɛyɛ no wagya na wɔyɛ me ɔbaa abɔfoɔ mo hwan na wɔka akyerɛ no pɛɛ sɛ mɛba ne wo
me na ma wo ne onyankopɔn kan kyerɛ ɔbɔfoɔ biara da sɛ ɔbɔfoɔ no yɛ ne ba hwan na wɔkasa ha yi ɛyɛ agya nyankopɔn ɔbɔfoɔ bɛn ɛna wɔka kyerɛ no sɛ ne ba no na gye kristo pɛ nkyɛbra wɔkaa sɛ yɛn ne me dɔba a wɔsɔ m'ani no na agya nyankopɔn no wankasa mu na ɔrekasa na ɛnyɛ wɔbɔfoɔ no ma de mepa akyerɛ no ɛyi ano yi ɛyi me ntanta nyinaa no aseda nka nyankopɔn ne abaroma ɛne mo nyam ne ayɛyi yɛnka wɔ nyankopɔn na ɛfiri sɛ ɔbɔfoɔ biara ntumi nka saa asɛm yi ɔbɔfoɔ biara ntumi nka saa asɛm no gye agya nyankopɔn ɛna yɛnka nkyerɛ obi biara gye wɔ ba no pɛ wɔpɛ sɛ mɛma wo ɛyɛ twerɛ nsɛm foforɔ wɔma yɛnkenkan Hebrifoɔ nwoma ti num nkyɛmu num Hebrews chapter 5 verse 4 to 5 na obi mfa saa anidie no ɛmma ne ho gye sɛ deɛ Onyankopɔn afrɛ no te sɛ Aaron no saa ara nso na Kristo anhyɛ ne ho animuonyam sɛ ɔbɛyɛ wɔ asɔfo panin na mmom deɛ wɔka kyerɛ no sɛ mɛba ne emu da hɔ Kristo wanhyɛ ne ho animuonyam sɛ ɔbɛyɛ wɔ asɔfo panin mmom deɛ wɔka kyerɛ no sɛ mɛba ne ho ana ka kyerɛ no ɔbɔfoɔ no ɛtumi nkasa yɛ agya nyankopɔn no wɔka kasa na agya no pɛ wɔka yɛn obi foforɔ biara ni hɔ a yɛka saa asɛm kyerɛ no yɛnka nkyerɛ ɔbɔfoɔ biara ɛnti nyɛ ɔbɔfoɔ biara na yɛdeɛ ɛna ɔbɔfoɔ biara nso tumi nka saa asɛm tumi si ampa sɛ ɛyɛ agya nyankopɔn na wɔka yɛn a Petro Yohane ne Yakobo teeɛ na Yohane suboni nso teeɛ nti ɛba sɛ Yohane mmienu no anda tee saa ani yi wɔma kenkan Mateo nwoma eti mmiɛnsa nkyɛmu dunum nkyɛmu dunson Matthew 3:17 sɛ na hwɛ ɛni bi firi soro kaa sɛ oyi ne me dɔba a wɔsɔ m'ani yɛn si yɛ ɛwɔ asu wɔma yɛn hyɛ aseɛ firi nkyɛmu dunsia Matthew 3:6 ofiri nsuo no mu hwɛ ntamara wɔsoro bue ma no na wɔhunu Nyankopɔn anim onyam sɛ ɛresane sɛ abuburo ba ne soɔ na hwɛ ɛni bi firi soro kaa sɛ oyi ne me dɔba a ɔsɔ m'ani ɛno nti agya Nyankopɔn na ɔrekasa ha yi na yɛn botaeɛ nkyɛn wɔn tɛ ne Paul kaa sɛ ɔsombafoɔ Paul anka nsɛm yi ɔkaa sɛ Awurade Nyankopɔn anka nsɛm yi ankyerɛ obi biara gye ne dɔba a ɔwɔ no korɔ no nti wɔn abarima ɛlɛtoa so na tie yɛhwehwɛ mu na sɛ wɔwɔ ha obi a bisa bra yɛtwerɛ Kronkron Adesua so nea yɛ krado sɛ yɛbɛboa wo Nyankopɔn ka ho brother Eli yɛda wo se aseda ka Nyankopɔn afema yɛnkɔ Port Australia yɛne wɔ nuabarima Roman conception ɔne yɛn hoho Australia mo ntoa so ma yɛn ɛdeɛn de bɛtumi ayɛ de asom mo yɛwɔ hoho bi wɔ ha apɛ sɛ obisa na Nsɛmmisa nuabarima Gabriel na Natividad ɔkɔ Roman Catholic sorry ɛma wadwo Nsɛmmisa nie adɛnti na ɛnɛ yɛwɔ nsɔre ahodoɔ Catholic asafo Church of Christ, Church of God, born again. Sorry, I would be now. The internet or Muntemate. Only a Burma. Say, the Begina Twerɛ Kronkron Adesua. The entire man papa, Mwaba, and sorry, I would woman say, or many so. Obiara ahwehwɛ na baabi a wɔhwɛ a ɛbɛkɔ abɔ no wate ne ho no wɔkɔ hɔ ɔma yɛn kenkan mabusɛm ɛti do wɔtwe nkyɛmu
mu baako. Proverbs 18 verse 1. Die wɔte ne ho no hwehwɛ ano yie daa, na adepa biara yɛ no wahi. Onyankopɔn na anim nipa nyinaa koma mu. Die wɔhwehwɛ no Onyankopɔn anim biribi firi nipa no akoma mu. Ɛna sɛ nipa no asafo wɔ mu no deɛ ɔhwehwɛ no wɔahunu no hɔ a ɔbɛfiri hɔ nom akɔ. Nti ɔne asafo wɔ hɔ nom no ebi a mente me ho ase bɛba. Na Onyankopɔn ɛna ahyehyɛ ne nneɛma no mu deɛ ɔde mpaapaemu ba no yɛ bɔnsɛm. Bɔnsɛm na ɛde mpaapaemu ba, ɔno na wɔde mente me ho ase ne ntawantawa ba sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɔmbɛkyinkyim wɔn ho na yɛn ɛde mpaapaemu ba nnipa yi ntam. Yɛn yɛ bɔnsɛm adwuma ma yɛn kenkan. Ɔma yɛn kenkan Yakobo nwoma eti mmiɛnsa nkyɛmu dunum. Na deɛ nitan ne mpaapaemu wɔ no na sakasakayɛ hɔ no, ɛhɔnom na ne bɔ nsɛmmɔne nyinaa firi. Na saa nyansa yi mfiri soro, mmom ɛyɛ fam ne ahɔmmɔne deɛ. Ɛno nti deɛ Yakobo ɛka sɛ yɛn ni berɛ ne mpaapaemu ne nitan ne mpaapaemu ne ntɔkwa no, baabi biara saa nneɛma yi wɔ no, nitan sakasakayɔ ɛhɔnom nso na ntawantawa ne adwenebɔne biara nso wɔ. Na yɛn na ɛde bɔne ne amumuyɛ ahodoɔ ba. Ɛnnaada bebree na nipa gu nipa ho fi, de nsɛeɛ ne ntwatosoɔ ne deɛ ɛkeka ho sɛ ne nipa ɛpɛ ɛyɛ nipa no wɔde wɔn ho abɔ wɔn. Nitan ne yɛ niberɛ saa adama nyinaa no, yɛn yɛ nnwomabɔne yɛ nkurɔfoɔ yɛ. Mɔde yɛ monhwɛ bɔne ahodoɔ ɛkɔ so. Ɛwɔ nipa binom wɔ hɔnom a wɔyɛ abɔnefoɔ. Saa nyansa yi firi soro. Mmom efiri soro na ɛyɛ ahɔmmɔne deɛ. Saa nyansa yi mfiri so na mmom ɛyɛ fam ne wɔkra ne ahɔmmɔne deɛ. Na saa mpaapaemu bɛntɛm ho ase sakasakayɔ yi, bɔnsɛm na ɛde ba. Ɛyɛ bɔnsɛm na gyegye nipa ma wɔn kɔ ntɔkwa. Bɔnsɛm na gyegye nipa ama mpaapaemu ɛba wɔn ntam. Onyankopɔn tirim bɔ Onyankopɔn akɔma so deɛ ne sanka nipa bɛbom. Na Onyankopɔn deɛ ɛwɔ nnwom eti wɔ ha ɛde asa mmiɛnsa nkyɛmu baako. Psalms 133 verse 1. Hwɛ ɛyɛ a ɛyɛ ne fa a ɛyɛ sɛ anuanom bom tena faako. Onyankopɔn adeɛ a wɔhwehwɛ no sɛ ɔbɛma anuanom abom atena faako. Da so yɛwɔ nnipa binom wɔ hɔnom a wɔnom mpɛ Onyankopɔn ne pɛ. Wɔpɛ wɔn ankasa fa ahodie. Wɔnom yɛ adeɛ biara wɔpɛ sɛ wɔyɛ. Mpade a wɔyɛ ne sɛ yɛbɔne koraa no a wɔpɛ sɛ wɔyɛ. Eti deɛ ama nnɛ ɛkɔ so wɔ wiase ne sɛ ɔmo tete wɔn ho. Ɛde mpaapaemu ne ntawantawa na aba wɔn ntam. Na yɛbɛtumi aka sɛ bɔne ne awudisɛm efiri asase so nyinaa mpaapaemu ne ne tan ɛbra nkabɔ mu ne baako yɛ ne nipa mu nyinaa efiri bɔnsɛm. Na afoforɔ deɛ wɔn mpɛ sɛ wɔn bɛka abɔ mu Nyankopɔn kan nipa abɔ mu. Na sɛ wɔn mpɛ nkabɔ mu, wɔn pɛ sɛ wɔn sisi nipa.
na wɔn mpɛ sɛ nkurɔfoɔ ɛbɛhyɛ wɔn wɔn mpɛ sɛ wɔn bɛhyɛ wɔ biara ase ɔhɔ na mpaapaemu no ɛba yɛ ne ɛyɛ nneɛma a ama nsɔrensɔre bebree no aba yɛ mmerɛ yi mu ɛnyɛ kristosom mapa no ɛbɛ sɛ kristofoɔ nɔkwafoɔ no wɔn ntɛm ntete dodoɔ no wakasa wɔyɛ kristofoɔ nanso sɛ wohwɛ kristosom mapa ase kyerɛ a wɔn nyɛ kristofoɔ kristosom no mpaapaamu anim nanso ɛbaa ne sɛ na baptist nsɔre nko a yɛwɔ baptist nsɔre yɛ ahodoɔ ɔha bɛboro ɔha baako sɛ wohwɛ wiase nyinaa yɛwɔ baptist nsɔre kuo ahodoɔ nkyekyɛmu ahodoɔ ɔha yɛwɔ consecutive baptist yɛwɔ modern baptist yɛwɔ united baptist ɔmo dɔɔso kɛkɛ ɛbaa ne sɛn ɔmo nyinaa wɔ adikanfoɔ ahodoɔ ɔmo nyinaa kurakura gyidi ahodoɔ saa ara so na catholic asɔre ne nso teɛ kane no catholicfoɔ ne church of england na ɔmo yɛ asɔre baako nanso ɛberɛ a mɛntɛmɛ ho ase baa wɔn ntam no wɔn te wɔn ho firi catholic asafo ne ho na baako nso yɛfrɛ ne orthodox catholic som bia mo ahunu sɛ yɛn esi wɔ abakɔsɛm ho yia sɛ meka nsɛm nyinaa so botaeɛ no sɛ wɔn mu biara wɔ no ara n'akoma so adeɛ na wɔn nso mpɛ sɛ ɔbɛyɛ sɛ tie ma wɔ nyankopɔn ne pɛ mfa to ho catholic asafo ne orthodox asafo no catholic asafo no wɔn mo pɛpɛ ahoni sɛ ɛsisi wɔn asɔredan mu wɔn pɛ sɛ statue ɛsisi wɔn asɔredan na wɔn orthodox foɔ no wɔn mo mpɛ statue no wɔn mo mpɛ na twerɛ kronkron mu na sɛ enya ohoni huhuo ɛmfa enya ohoni huhuo ɛnkoto wɔn anaasɛ enya adeɛ biara efiri wɔ soro anaa asase so anaasɛ wɔ soro ase anaa asase ase ɛmfa na ɛnkoto wɔn na ɛnsom wɔn nti orthodox foɔ no wɔn sɔre tia catholic som no ɛfiri sɛ catholic foɔ wɔ abosom ne ahoni huhuo bebree na adeɛ ketewa bi wɔn te wɔn te sɛ protestant foɔ na protestant foɔ te wɔn ho firi catholic som no ho Martin Luther ɛhyɛ protestant som ase na wɔsɔre tia deɛ pope wɔ Rome na wɔyɛ no na wɔtontɔn nneɛma ahodoɔ ma asɔre ma no muntie wɔnom abakɔsɛm no nie mama yɛn kenkan botaeɛ nti a Martin Luther ɛtɛɛ ne ho German Catholic sɔfoɔ ɔtɛɛ ne ho firi Catholic som no mu ɔkɔtɛ Protestant asɔre mama yɛn kenkan na Luther asɔre tia Roman Catholic foɔ nkyerɛkyerɛ ahodoɔ bebree Luther asɔre tia nneɛma a Catholic foɔ yɛ ɛne nneɛma ahodoɔ wɔde wɔn ho ɛhyɛ mu 1517 na mo pamo no na wɔpamo no abɔ ne sobo aduanan baako na 95 physics wɔ ɛnadu ɔkrom na saa asɛm no Johann Eck wɔn bɔ sobo ɛna Calvin Mictus ɛna Karl Peters ɛna Papal Nucio wɔn bɔ no sobo san ka wɔn sɔre tia Luther a ɔmane ayɛ pop pone nkrataa ne bi sɛ wɔ Kristo som ehia fa ho de October bosom ya mu na ɔde saa ko wan krataa kɔtɔ abɔntene abra ne padu adi ho adanse 1520 ɛna wɔhye saa ensɛm yi ane wɔ mo ko wan krataa gyina na sunsanso ne nie
Luther wapamo free Pope Leo X wapamo January 3, 1521 our Bull District Romanian Asiye na sabi ng Papa, bawiin mo yan, 41 bagay ang ipinapabawi ng Papa sa kanya. Hindi niya binawi. Sumulat ngayon yung Papa. na wapamo no Sabi, bawiin mo. Hindi binawi, sinindihan niya yung sulat. Martin Luther Tapos ay Pope nagdeklara siya. Moneka se Laban siya. aye wamuntu ni say na krata no ekye wakɔhye no Katoliko. Bagaman dati siyang paring Katoliko. At ayun, wɔn na ɔkɔ Catholic asɔre nti wɔsɔre tia Catholic foɔ nkyerɛkyerɛ ahodoɔ a na wɔn kyerɛkyerɛ na Pope Leo ɔtɔ so du ɛyɛ January bosom ɛtɔ so mmiɛnsa efiri nhyia mpɛm baako wɔ ha no mu aduonu baako mu no ɔno wɔ pa ɛyɛ Martin Luther efiri Catholic asafo ne mu na saa abɛrɛ na Protestant asɔre no hyɛ aseɛ. Ebi adodoɔ no ahyɛ da mfa wɔn adwene enni yie no akyi. Denti a Martin Luther ɛte ne ho free Catholic asafo ne ho ne sɛ wokunu ɛnneɛma bebree na ɛyɛ mfomsoɔ a Catholicfoɔ yɛ ne wɔn som ne mu na ɛnyɛ sɛ bi a ɔsɛe asafo no ɛfiri sɛ na ɔno nso yɛ ɔsɔfoɔ. Mama yɛnkae sɛ ɛyɛ Philippian sɔfo a Philippian ni a ɔyɛ Catholic sɔfo a Spanishfoɔ atane no wɔ ɛyɛ Spanish ɔde Philippian man no kɔ nkoaso mu no wɔn tane Philippian man no ɛwɔ sɛ wɔn nso yɛ asɔfoɔ deɛ na ebi yɛ wɔ saa sɔfoɔ no gunu na ma bɔne ahodoɔ pii na ɛrekɔ so na saa asɔfoɔ yi adebɔne a no wɔn yɛ no yɛ Philippian asɔfoɔ no kasa tia yɛ ama Spanish ɛyɛ mpanyinfoɔ no kun no Gomez Gubot ɛna Cavite nso Spanish aban no ekum ɛyɛ asɔfoɔ no bi Catholic aban no. Kagaya ni Jose Rizal na ating pambansang bayani. Ipinapatayan ng gobyerno. Philippiafoɔ dodoɔ a ɛwɔ hɔ nom saa abere no te sɛ Philippia man no kuni ne Jose Rizal Catholic ɛyɛ asɔfoɔ no wɔdi hene wɔ hɔ nom saa abere no ɛna kum no wɔtwerɛ anwensɛm no Novi Mentangeres ɛna wɔtwerɛ krataa foforɔ na sɛ nwoma foforɔ na wɔto hyɛ Catholicfoɔ gyidie so. Na ne nkrataa mu no ɛyɛ Novi Mentangeres Rizal ɛkyerɛkyerɛ Catholicfoɔ nkyerɛkyerɛ yɛ purgatory mu sɛ ɛyɛ atoro na ɛni Twerɛ Kronkron no mu wɔ Novi Mentangeres krataa mu krataa fa ɛtɔ so aduosia mmienu na wɔ kyerɛkyerɛ mu sɛ ɛnyɛ no korɛ sɛ purgatory bi wɔ baabi ne sɛ nti ɛyɛ Spanish asɔfoɔ no tanee no ebi a wɔn ntumi ɛnni ho adanseɛ sɛ purgatory ɛwɔ hɔ na yɛn esi ne sɛ nti nsɔre ahodoɔ tumi nya baako ɛfiri sɛ yɛwɔ nsɔre binom wɔ hɔnom anaasɛ wɔ nipa binom wɔ hɔnom wɔn mpɛ nokorɛ nipa binom mpɛ nokorɛ wɔn a yɛn kenkan Yohane nwoma etimi yɛn san kyɛmu du nkron John 3:19 na yɛn mmom ne yɛtɛmuo no sɛ hann no aba wiase na nipa dɔ esum sene hann no ɛfiri sɛ wɔn nnwuma yɛ bɔne nipa mpɛ hann no nipa pɛ sum ɛsene hann honhom fam ne honam fam nyinaa no ɛyɛ nokorɛ na sɛ wɔ nipa bi yɛ ade bɔne a ɔpɛ sɛ wɔyɛ ne sum ase wɔmpɛ sɛ ebɛhunu no areti bɔne a yɛyɛ no wɔ honhom fam no yɛwɔ nipa binom wɔ hɔnom a wɔn mpɛ nokorɛ wɔn pɛ bɔne mmom ɛnyɛ ade nwanwa da yɛn wɔ Isaiah nwoma no mu eti num ahenkyɛmu aduonu wɔnue wɔn a wɔfrɛ papa sɛ bɔne na wɔfrɛ hann sɛ sum
na wɔfrɛ so sɛ han na wɔfrɛ nwonwono sɛ frɛmfrɛm na wɔde frɛmfrɛm yɛ nwonwono no yɛwɔ nipa binom wɔ hɔnom a wɔn ani gye bɔne ho sene papa. Yɛwɔ nipa binom wɔ hɔnom wɔ saa na wɔnom suban tie ɔmo mpɛ deɛ yɛ nokorɛ ɛma wɔtumi frɛ deɛ yɛ nokorɛ sɛ atoro afrɛ frɛmfrɛm sɛ nwon ɛfrɛ ɛde ɛfrɛ frɛmfrɛm sɛ nwonwono ɛde frɛmfrɛm yɛ nwonwono. No, I will not do that, because God said, do not bow down yourself to them. They kneel down before wood, they kneel down before precious metals, stones, just like the statue of Buddha in Thailand. It was a very big statue, and it's made of pure gold. It's very expensive, and they kneel down to that. It cost $250 million. A kilogram is 5,500 kilograms, more than 5 tons of gold. They're in Bangkok, Thailand, and people kneel down before that statue of Buddha. So if you would ask me to unite with them, I don't want to kneel down before Buddha. He's also man. Why will I kneel down before him? I'm just wondering with Catholics, like you, Brother Gabriel, you also kneel down before images, right? You cannot deny that to me. And you know the Bible prohibits that you will kneel down before those images when they're not God. They're wood, cement, stone, and you will kneel down to them. Look at that in the Bible. Look at the Catholic Passion. You should not be kneeling down before them. In page 40 of the Catholic Passion, it says, you should know, in the scriptures it was written, that only before God Almighty should we kneel down to and worship night and day. It's in the Passion, brother. It was written by Father Mariano Pilapil, and it's being sang by Catholics during Lenten season. Then why is it we do not mind that Passion? Some parts of the Passion were copied from the Bible. That page 40, that particular paragraph, it's copied from the Bible, that you should only kneel down to the Lord Almighty. When it says only, there's no others, no one else that you should kneel down to. It's only to God that we should bow down. But you know, you kneel down to elephants, you kneel down to, you bow down to cows, you bow down to Buddha, man, you bow down to angels, just to, you know, they kneel down, they bow down even on before rats and the snakes. And you will tell me, why not just be united? I do not want, I will never bow down before snakes. There are those bowing down before snakes. Why will you do that? Why bow down before cows? Instead of eating the cows, they bow down. You know, cows are given by man to be food. But these Hindus, they worship the cows. Even saw one, while he was bowing down before the cow pooped, defecated. Is that your God? It's immoral. It's very rude. While you are bowing down to it, it defecated and
It's good that it did not poop on his face. Brother, do not be offended. That is foolishness. You know, bowing down before your fellow man like Peter or Saint Mary, or you bow down before Saint Paul or Saint John. They are also human beings like us. The real Peter, Cornelius, bowed down before him. Peter prohibited Cornelius to bow down. Petro, Emma Petro, esi Cornelio kwanza mana nkotono mama yankenkan asomafo no eti enchemu aduonu enum. Na Petro fiti arapa na Cornelio firi kwehia no so wakoto ne nanase. Na Petro bua se de se soro na me so me ye woni pate se wo Acts 10:26. Oka se me so me ye woni pate se wo Petro ti asefo ro kwa wa ma okwan ama ya nkoto no ebra Cornelio kwehia no okoto ne nanase wa manu ankoto no fza wokutu bribia ebone se wokutu woni pa bia stania wokuto no na Petro kan se nso me ye woni pate se wo Onyankopon na koto no mama yankenkan Matthew ngoma eti na chemudu ana Yesu se no se firi ho Satan na watwere se koto soro rade Onyankopon no nko ara na somo no Bonsam ka che Yesu Kristo se wankoto no de wiase ahunyade nyina bema no Erade Yesu Kristo ka se firi ho Satan na watwere se koto soro erade Onyankopon koto afufuro ya twene wo Deuteronomy engoma ni mu se nyo woni wuwo biara emfa ana sanye de wo soro na asase ase emfa enkoto won sade atie biara sankrofo yi amokoto nipa mo so mo firi Nyankopon so wokoto nipa are na wo yesa ye chiwade ye Petro no ye nipa na kro ma ho kwan ma Cornelio ankoto no Paul ne Barnabas so so mo mpene ammo nipa biara ankoto won ye no mo ye asomafo mienu ayesoma won mama na mamufuo Barnabas ne Paul no di Paul ne Also human beings, because the people in that place wanted to worship them. Now my point akasa meroma are na mo yesa yeso ye nipa te samo every say nipa wo ho no percent ka wo som won Paul ne Barnabas amman krofokio na som won anasa an koto won every say som sa ne nipa no it is written in the scriptures, only before God Almighty should we kneel down to and worship night and day. Sade adwumadesie ne kalaka fo adwumadesie ne ade Onyankopon koto na koto no awiane anajo Only before God Almighty should we kneel down to and worship night and day. Now you will enjoy. Na ne koto bo abra wa mu atwa no wo nwom mu se
yanko to wo Nyankopɔn na aka so me se nko Catholic asɔre ma me nko to aboɔ ne nnua ano na ama nsɔre ne asomku ahodoɔ ɛwɔ mpaapam mu no yɛde ɛnya asɔre bi mu ne yɛfiri ne yɛtee yɛ ho yankɔka asɔre bi ho ne yɛtee yɛ ho yɛwɔ Church of God International South mu ne abarima Nicolas Perez abreso na Catholic-foɔ ntemtete bi bɛyɛ Mormon-foɔ, SDA-foɔ, Baptist-foɔ, Protestant-foɔ na Twerɛ Kronkron nyina sodeɛ ne sɛ mane da so ne so ne barama Gabriel bɛte aseɛ yɛne da so nso bɛtoa so atio ne abarama na yɛde Awurade mmara nsɛm bɛhyehyɛ so Kristo mmara nsɛm no yɛbɛsua nneɛma yɛakyiwadeɛ ne nneɛma ne kwan sɛ yɛyɛ ne abarama Gabriel bɛto nsa frɛ wo sɛ mekasa ma wobu mfu wate sɛ wofiri sɛ deɛ meka ne yɛ mfomso a memfa nyɛ asɛm ma ne ntwam nkɔ na sɛ deɛ meka ne yɛ nokorɛ na wɔ Twerɛ Kronkron mu ahwehwɛ na yɛhwehwɛ mu na mama yɛnyɛ akwadwofoɔ sɛ ɛba nsɔre mu a mama yɛnyɛ akwadwofoɔ ɛnɛ ɛba nsɔre mu a nipa yɛ akwadwofoɔ sɛ ɔmbɛhwehwɛ ne ɛyɛ nokorɛ no ɔmfiri sɛ ɔmo so asɔre bi ayɛ asɔre pa asɔre bi kɔ monhwɛ Chinafoɔ ba adwadie mu ɔmo yɛ adwuma ntɛmtɛm na ɛkɔ Hong Kong na mekohunu Chinafoɔ bi ɔmo nante a ɔmo nante ntɛmtɛm bisa sɛ na ade na ɔmo nante ntɛmtɛm saa ɛna me sɛ na ade na ɔmo fa kaa na ɔmo nante ɔmo sɛ kaa sika bɔ yɛ dene nti Chinafoɔ ba bi ɔmo te no sɛ efie no ɛyɛ ne bɔ yɛ dene a ɛwɔ sɛ wonante ntɛmtɛm na wokɔ adwuma mu sɛ ɛba adwuma mu a Chinafoɔ ɔmo yɛ ade ɔmo ho ɛhare na mmom sɛ ɛba gyidie mu a ɔmo yɛ akwadwofoɔ ɔmo nwene ɔmo pɛ sika mmom sene ɔmo nkwagyeɛ ewiase sikafoɔ bebrebe nyina Chinafoɔ na ɔmo dɔɔso ɔmo mpo aboro Americafoɔ deɛ so kenkama me etie ne nko na barima Daniel na enanum biara Chinafoɔ nya billionaire 5 days biara ɔmo nya billionaire foforɔ da bia enanum biara nya peso dollars mu mo sɛ ba gide foforɔ mu a asa ɔmo ni mmerɛ mpo ma gidie mo sɛ ba adwuma mu nipa ne bere mpo yɛ kuromufoɔ nyinaa saa sɛ ba sɛ yɛnkɔ asɔre a yɛpɛ ne saa ɔmo nya hwehwɛ mu ɛmfa asɔre ne gidie ana nkyerɛkyerɛ ho na asɔre bia yɛkɔ bia badwadie mu deɛ yɛbɔ yɛ ho mmɔde ne mmom sɛ ɛba sɛ yɛnhwɛ yɛn nkwagye akyiri kwan deɛ yɛn nokorɛ deɛ yɛbɛkɔ nkwagye mu deɛ dodoɔ no amfa ɔmo ani nni akyiri yɛtɔ nsa afrɛ mo mmra ne yɛntie Nyankopɔn ne nsɛm Nyankopɔn ne mmra nsɛm deɛ ɛwɔ sɛ yɛyɔ ne deɛ ni ho kwan sɛ yɛyɔ Kristo nkyerɛkyerɛ nyina ma ne da so ne sɛ yɛate aseɛ tie brother Daniel yɛntoa so mama yɛnkɔ yɛ nuanom a wɔwɔ Tokyo Japan yɛ ɔhɔhoɔ bi firi hɔnom ɔntoa so brother Daniel asedan Nyankopɔn ne brother Eli onua ba Luza Pon nie ɔkɔ Roman Catholic na Nsɛmmisa nie
na mabɛhyia mu ha anwummere na mepɛ sɛ mɛkunu sɛ mɛtumi abɛka asafo yi ho bi anaa ɔbɛtumi aba na nkyerɛkyerɛ no wɔ ilokano kasa mu kapampangan visaeɛ no kasa mu sɛ wɔpa mewɔ sewa bi na ɔbaa asɔre mu mfie aduasa 30 years na ɔbaa asɔre nso na ɔmmɔ asu na ɛberɛ a ɔtee sɛ ɛwɔ sɛ ɔbɛka asafo na wɔkɔ mfirinhyia de ɔkron 90 years akyi ɔdi 90 years ansa na wɔbaa asafo no mu mɛsɛ watɔɔya ɔboro efie bɛyɛ de ɔkron nanso ɔnua ba wobɛtumi aba asɔre mpo sɛ wɔmmɛka asafo no ɔkoro bɛtumi aba wobɛdi kan yɛnhwehwɛ mu no asese na wobɛhunu nkyerɛkyerɛ a yɛkyerɛkyerɛ na wobɛhunu sɛ nea yɛka no wɔ Twerɛ Kronkron anaasɛ nim na ɔmo gu yɛn ho fi no mamfie wɔnom ana nkɔmɔdie afidie so yɛnom deɛ ɛyɛ apaawa a wɔmo twitwa mu kɛkɛ wɔmo twitwa apaawa na nipa gye na ɔmo deɛ gu me ho fi kɛkɛ saa no wɔnom teɛ ɔmo yɛ saa de gu nipa ho fi kɛkɛ ɔmo twitwa apaawa mu ɛde ntwa to so ɔto nipa so nneɛma ahodoɔ a ɛnsɛ mfata ɛma mo nyɛ saa nkurɔfoɔ no ni ɛne wɔn mo nneɛma a wɔyɛ mpo ma kyerɛkyerɛfoɔ nyinaa nti mo nso mo nsese Twerɛ Kronkron nhwɛ our fellow men. And may God be with you, Sister Louisa. Thank you so much. And thanks be to God. Kuala Lumpur, Malaysia, Richard Vera. Brother Eli, brother Daniel, na one more back no vipasa or Catholic sorry na Nsɛmmisa nie ba sɛ Nsɛmmisa sɛ agya Nyankopɔn ne Awurade Yesu Kristo tumi ne yɛ pa na sɛ ɛyɛ pa adeti na yɛ pɛ na sɛ nyɛ pɛ so adeti na sonso ne da wɔntem mesra wo mehia nkyerɛkyerɛ mu nua ba no obvious dan ka Nyankopɔn dedi kan but I enter who be some Nsɛmmisa wɔ Catholic was a Catholic for one kyerɛkyerɛ mu no agya no wɔ ba no mo nyinaa yɛ pɛ obi nya kɛse yɛnsi no obi ɛno na mofa ne Trinity nkyerɛkyerɛ no barima da ne yɛn kenkan yɛn nananom gyidie James Cardinal Gabriel ɛtwerɛyɛ Holy Trinity no ɛyɛ Catholic asafo ne nkyerɛkyerɛ sɛ Nyankopɔn yɛ baako pɛ na saa Nyankopɔn baako pɛ yi mu no okuta nipa ahodoɔ mmiɛnsa na ɛte ne mu na nipa ahodoɔ mmiɛnsa te saa Nyankopɔn baako pɛ mu ne yɛgya no wɔ ba ne Honhom Kronkron mu nyinaa yɛ pɛ na obi nyɛ kɛse yɛnsi no obi minim sɛ wo nua ba novi sɛ wo katagalo kasa nso a asɛm a sɛ obi nya kɛse yɛnsi no obi no kyerɛ sɛ wɔn mo nyinaa yɛ pɛpɛɛpɛ obi nso nsi no obi wɔn nyinaa yɛ pɛpɛɛpɛ mama yɛn kenkan yɛ wɔ brɔfo kasa mu
yɛn nananom gyidie brother Daniel mama yɛn kenkan na saa Nyankopɔn baako pɛ yi mu no nipa mu agya ne wɔba ne honhom kronkron a wɔn nyinaa yɛ pɛpɛɛpɛ na wobi nso nsini wobi sɛ agya ne wɔba ne honhom kronkron nyinaa yɛ wɔn nyinaa yɛ pɛpɛɛpɛ ɛyɛ naadaa You have heard how I said unto you, I go away and come again unto you. If ye loved me, ye would rejoice, because I said, I go unto the Father, for my Father is greater than I. Ye have heard how I said unto you, I go away and come again unto you. If ye loved me, ye would rejoice, because I said, I go unto the Father, for my Father is greater than I. sɛ mɛka mɛkyerɛ mo sɛ mɛrekɔ mɛagya nkyɛn sɛ modɔ me anka mo ani bɛgye sɛ mɛrekɔ agya no nkyɛn sɛ mɛagya no yɛ kɛseɛ sene me sɛ boha no kasa mu no se mɔte sɛ mɛagya no yɛ kɛseɛ sene me agya no ɔwɔ tumi pii sene wɔba no ampɔ sɛ ɔno ɛna ɔdi saa tumi mmiɛnsa ni mu kan ɔyɛ kɛseɛ sene wɔba no Awurade Yesu Kristo mama yɛn kenkan Korintofoɔ nwoma yɛdi kan ti du baako nkyɛmu mmiɛnsa bɛpɛ sɛ muhunu sɛ ɔbarima biara tiri ne Kristo na ɔbaa tiri ne wɔ barima na Kristo tiri ne wɔ Nyankopɔn mama yɛn hyɛ aseɛ ɔbaa no ne tiri yɛ ɔbarima ɛti ɔbaa no ɛwɔ tumi sene ɔbarima no wɔ tumi sene ɔbaa no ɛna ɔbarima tiri ɛyɛ Kristo na agya no yɛ kɛseɛ sene me na wɔsɛm mesɛ saa de ntina mu nyinaa yɛ pɛ Nyankopɔn yɛ honhom na ɛyɛ agya no na woo ne ba no na Onyankopɔn na ɛwɔ Awurade Yesu Kristo wɔ honhom mu ɛne ɔsɔfo wɔgwagwa ne sɔre tia me no mɛka sɛ ɔsɔre tia me sɛ obɛside na agya Nyankopɔn awo abrɛ wɔyɛ ɔbarima ti ɔwɔ deɛ bɛrima nkwa ne bɛtumi awo minim abɔdeɛ bi no mu hɔ nom a ɛyɛ barima no na ɛwɔ nini no na ɛwɔ apomo pɔnkɔ mu no nini no barima no bɛdeɛ ne na ɔwɔ wɔn mo nyinsɛne oni aba novi agya Nyankopɔn ɛwɔ ne ba na abura no wɔwɔ honhom tebea mu no deɛ Maria ɛwoyɛ no deɛ ɛyɛ honamdua no nipa dasani no na Maria woyɛ Awurade Yesu Kristo honamdua no deɛ agya Nyankopɔn woyɛ no ɛyɛ honhom agya Nyankopɔn so woyɛ awesɛ wɔ Nyankopɔn no woyɛ no so yɛ honhom mama yɛn kenkan Yohane nwoma ti John 4 verse wɔyɛ no honhom wɔn a wɔre no honhom de ɛsiane sɛ wɔ Nyankopɔn yɛ honhom nti
was when Yankopon, Menama, ne Aradi Yesu Christo can say, Macanos idea was Arias say, Menewo, Menama, ne. And of course, when Yankopon a wound, where Jan Yankopon a wound, now say when Yankopon or wo any a home, any was young home for Mama Yankin can hand and go metimi and sent Anchamusia, John 3, verse 6. I say, dear, were free or honamwa won on a year or honam. Now they were free home won on a year. Honor, tis a honam dear or honam now dear. The home home for now, home bet to me out. Every story home. A Yankopon or war, Nebano. As a home bet to me, however, so a war, Nebana, Bana, and Ban on the cookum. Mama Yankin can you hand him Yankopon pain, Jankopon our war no crow. If it is now about a cajano. Now, a jana your home, and the banner one a cookum, see your home. He said, "You bet me a yanti as yeno." When young copon efa Adam and Fem Padie, the mobile Adebo Hawa. Is that when young copon your home? I won't free no cookum. Mama rain free, ye what Twerɛ Kronkron na menyonko nipa nso momma asɔfo a wɔn mokeka se Kristo ye nipa dasani kɛkɛ no ɛna ada moboa Yesu Kristo onye nipa dasani kɛkɛ onye nipa hunu Yesu Kristo na ɔwɔ agya no kukum wɔn fa no wɔ agya no kukum na deɛ ɔwɔ agya no kukum no Onyankopɔn wɔ no ɛnyɔm etimie no nkyɛmu nso ɔsɛ menama wɔ nnɛ wana wo no agya Nyankopɔn yɛdi ho adanseɛ sɛ ɛyɛ agya no na ɔwo Kristo no ma yɛn kenkan Hebrifo wɔn nwoma eti baako nkyɛmu num na abɔfoɔ mu hwan na waka akyerɛ no pɛn sɛ mɛba ne wo menama wɔ nnɛ na bio mɛyɛ no agya na wɔno nso ayɛ me ɔba Onyankopɔn ka kyerɛ ɔbɔfoɔ biara sɛ ɔyɛ ne ba nkurɔfoɔ mo keka sɛ Yesu yɛ ɔbɔfoɔ no nyɛ no korɛ na mmom ne ba ɔwɔ no korɔ Onyankopɔn ɛwɔ ba ɔka sɛ me nam awɔ nnɛ na bio mɛyɛ no agya na wayɛ me ɔba ɛrete deɛ di ho adanseɛ no yɛ agya no a ɔwɔ Awurade Yesu Kristo na sɛ bɛhwɛ yɛn yi a menyanko nipa ɔma wɔnnaadaa mo ɛhwɛ Greek Twerɛ Kronkron mu koraa no a ahwɛ no wɔ mu saa menim sɛ deɛ ɛsɛ bɔ soɔ na wɔma yɛmfa nto dwa ɛfa no sɛ monogenos theos Nyankopɔn a wɔwo no korɔ ɔma yɛn kenka New American Standard Twerɛ Kronkron no ase obiara hu no wɔ Nyankopɔn pɛn Nyankopɔn a wɔwo no korɔ ɛno ne kasa nkyerɛ aseɛ yɛkyerɛ aseɛ mu yɛkyerɛ aseɛ yie wɔ Yohane nwoma no bi sɛ kasa nkyerɛ aseɛ foforɔ na sɛ Nyankopɔn ba Nyankopɔn a wɔwo no korɔ
Sa ponche wo ponche nipa wo nipa. Nantwie wo a owo de wo nantwie ba. Nipa na ewo. Na se onyankopon no bewo a ereta ye friend se nyankopon na wo no kro. O Greek kasem no ye friend se monogenes theos. A denti na wan mon kire saa ne me se agya no ewo ne ba no. So mo ka se agya nyankopon na wo Kristo a mo kire se wo mo kire se Yesu Kristo nipa no bedi nkukuo. De Maria wo ye ne nipa tani pedua no mona nyankopon ba no ye honohom no betena ye ti Twerɛ Kronkron betumi akan no mamiru nyankopon ba na we nipa ba obehunu ye akan no Twerɛ Kronkron ne fa biara mu nyankopon ba na we nipa ba na wɔn na ye nyankopon ba no honohom no a we nyankopon wo no ansana ye bebo wiase na asasi no saa honohom no na ye ne ba no monogenes theos nyankopon na wo no kro abra ye soma no ba asasi so no ye frane se nyankopon na wo no kro wo kire na Maria nyi se ni pedua ewo no nche frane se wo ni papa no agya nyankopon awi na wo akire no waka se wo ne medoba wo somani mena ma wo ne abi o meye no wagya na waye me oba yen esi abra na asase biara maaye na wo nyankopon wo Kristo dada Yohane ngoma ti dun son enchemu aduonu nan John 17:24 Aja wana wode wana mame no Epese fa akwa me wono wono so meka me no wo hunu mani monyama wo ma me ne fise wo do me ansa na wo hye wi ase Aja wana wode wana mame me pese fa akwa me wono wono so meka me ho na sare be wi ase no wo nyankopon do ne ba no dada akasa me na ma wo ne da ben ya ansana wore bebo wiase no na eja no awo ne doba kro no dada ne wawon nyankopon kro nyankopon na wawo no kro no wawo ne dada na ya chorose yi obiara hunu we nyankopon pen je nyankopon na wawo no kro a owo eja no kokum anu ye ni mu da ho na dene se wo besori etia se wo nyankopon wo na se wo nyankopon na be wo a obewo de yen ne ba no so ye nyankopon ye sane se Kristo ye nyankopon banti na no nkire se so ye nyankopon ba no ne wo papa ye pe ana wona hom kronkron ne ye ja no ne wo ba no nyina tumi ye pe da bi ande me so me ye oba medu obuo ma me papa ewe se me papa ne no o tumi o nyansafo se ne me abra na misa no ebi a bepem na me papa ay nyansafo pi se ne me bre so o ye tretrefo me mete bi me krama nko suku anwie papa mpo tretre ade wo university suku mu wo FILIPINO mu enti wo ye me papa de o tumi se ne oba no sa ran so no Aja no tumi kasiye ne Kristo wo mienu nyina ya honhom wo mienu nyina ye nyankop Kristo ye nyankopon aja nyankopon so ye nyankopon na so aja nyankopon tumi abro Kristo de so ne aba no vi wate ase ani asedan kan nyankopon afemama ye nko legaspi ambabai ene wo ne abaroma tani ne ya ho albal montuwaso brother Eli and brother Daniel montuwaso mayen
Every legaspi are by high no. You will be colano phobi wa unyaba machi diva botekari or Roman Catholic in your one is a missa or your chira for album hasi na say missa ni brother Eli. Asadan Kenyan coupon say yaton sa from Mama Bahai where Kronkron Adesua say missa ni. Idea we yes in the podcast or in when young kana. Na ena awe here. Ever say sa dwene no ayese wo hia nkutahudie nkoa no. One man church for na chire sa. Wa mo se enipa hia nkutahudie nya asore. Omo hia anyonkofa nipa hia anyonkofa nya asore. Oma yen ka se wo nyakopon na wo chire wo nyamesompa na ayo be kasa asore ho hia. Abra wo nyakopon na wo chire wo nyamesom. Won so be kasa nyamesom ho hia. Won Kristo som eyo wo som a. De Kristo chire ye na ye aye osom no ri aba margin. Wo kasa wo didi dwuma wo Twerɛ Kronkron mu no. Greek kasa no ye treskia. Sam treskia no. Da so chesa wo som Nyankopon. Na wo besi dan na wona Nyankopon adi nkuta ho. Treskia kyerese onyamesom wo som Nyankopon. Da sade be ya wona Nyankopon be nyankuta ho die no de di kan no. Wasa wuhunu osom Nyankopon ho som wonim de ye setie ma wo Nyankopon na som no. Eronti ya Twerɛ Kronkron no kyerɛ yen se wo nyamesom pa ye wo kwan pa ye fa so som Nyankopon mama yen kenkan Yakobo ngoma ti ba ko nkyemu aduonu nson James 1:27 ase onyamesom a ho tie na ho inni fi wo agya Nyankopon anim ne se obi kɔhwɛ inyanka ne akunafo wo wona ho hia mu na woyi ne ho firi bia sen kekaye asomafo no kyerɛkyerɛ no wasaf kyerɛ onyamesom mapa ase onya sie na ho inni fi wo agya Nyankopon nim ne se obi kɔhwɛ inyanka ne akunafo wo wona ho hia mu na woyi ne ho firi bia sen kekaye ho nkekaye mu. Twerɛ Kronkron kyerɛkyerɛ nyamesom sɛ wode pa bi epese wo se fata wo Nyankopon nim na wo som no a ehia sɛ wo sua nyamesom pa na nyamesom pa no asomafo no kyerɛkyerɛ asempakafo no kyerɛkyerɛ asempakafo ye na Awurade Yesu Kristo soma wo no asomafo no kyerɛkyerɛ na wo mo ye ehwasopa ema onyamesom anasa no krosom na sade be kase asore hu hia na nyamesom hu hia na asomafo no kyerɛkyerɛ eba sa nyansa ni mu se wo ba kyerɛkyerɛ ade hu hia asomafo no wanom kyerɛkyerɛ nyina no Kristo ehye won Kristo no wo hye won ma wo kyerɛkyerɛ mama yen kenkan Korintofo ngoma di kan etidunan enchemadu asanson 1 Corinthians 14:37
Se obi susu se wo yodifo na honhom mu ni a. Se obi susu se wo yodifo na honhom mu ni a. Wo hunu se de meretwere mabra mu yi ye Awurade ya hyede. Na nimdiye won mo fa nyamesom ho no. Wan man churchfo no mo se nyamesom ho hia. Mo se nyamesom ya asore keke. Ente ya fra wo mo se born again. Omo from sa asafo ne so ne aba marriage. Asore ho kura ho hia. Kristo si asafo. Asafo ne ho hia. Mo se wo hia aye one Yesu Kristo hia so be fa yonko keke. Ye na ada mo mia wo mo ni da wo mo yonko nipa. Ye no ye wo mo nte Twerɛ Kronkron na sensem. Ye wo aganya nkopon. Ena wo ba no wo mo si asafo. Aganya nkopon ne ba si asafo ya bɛka se asɔre ho hia. Na asafo hu biara ho hia. Ye ya atoro gidie. Awrese Twerɛ Kronkron ne mu no. Nkopon si ye no. Oyamesom pa mama yen kenkan. Ayefeso fo ma ti num nchemu aduonu enum. Akununom monom yerenom tade Kristo so to asafo no. Na wode ne ho ma ye no wode ne ho to ho ma asafo no. Awurade Yesu Kristo wode asafo no. Ere ne nkwa to ho ma asafo no. Asomafo nyuma Atempɔn hwɛ mo ho ne nyankuo nyina wɔn kronkron de mo sisi wɔn so ahwɛfo sɛ ma ɔbɛyɛ ne nyankopɔn asafo a ɔde ɔno ara mogya anya wɔn no yie. Na nyankopɔn asafo a ɔde ɔno ara mogya anya wɔn no yie. Ɛde Kristo mogya tɔɔyɛ. Na wɔn a sɛ asɔre ho hia ne yɛ Pat Robertson ɛna born again one man church sɔre wɔ FILIPINO ha no nso awiawia ɛyɛ ade korɔ no a. Na ɔmo nsɛm a ɔmo so de fa Yesu sɛ wɔkra na wagye nkwa. Ɔkwan foforo biara ni hɔ. Na ɔmo so wɔkɔ asɔre enye wo nkwa. Ɔmo so wɔkɔ asɔre a enye wo nkwa. Anya asɔre na bɛgye wo nkwa. Sa asɔre ne yɛ atoro asafo de ya. Na wo bɛsɛe. Na asɔre a Kristo ne nkwa to hɔ ma no yɛ bɛka sɛ asɔre ho hia. Yɛ Pat Robertson ne 700 club asɔre no. Ɔmo nsɛm hu no a wɔn keka. Every say wɔn mpɛ asɔre. Wɔn se fa Yesu keke. Obesi den wa fa Yesu. Wɔma yɛn kenkan Twerɛ nsɛm wɔ Yohane nwoma ni mu. Yohane nwoma ti dumienu ahenkyemu aduanan wɔtwe. John 12:48. Die omu me na wonye me nsɛm no wɔde obu no wɔtɛn. Asɛm a maka no ɛno ara ne bebu no atɛn ɛda edi akyire no mu. Na sɛ wanye Kristo ne nsɛm a wɔpo Kristo. Na sɛ wobɛgye Kristo no awɔ sɛ wogye ne nsɛm nso. Na Twerɛ Kronkron sɛ asɔre bi wɔ hɔ. Wobɛsi den na wagye Kristo abra wɔn pɛ so bɛgye ne nsɛm. Na ɔde ɔmo me na wɔnye me nsɛm no wɔde obu no wɔtɛn. Da yenom ne nsɛm a yenom ne nsɛm a bɛbu na atɛn ɛda edi akyire no mu. Sɛdeɛ bɛyɛ a wobɛgye Kristo no sɛ Kristo din kwa na abɛfa na wɔnye ne nsɛm a wɔnye ne nsɛm a wɔde obu no wɔtɛn. Na ɔde ɔmo me na wɔnye me nsɛm no wɔde obu no wɔtɛn. Da yenom ne nsɛm a yenom ne nsɛm a bɛbu na atɛn ɛda edi akyire no mu. Sɛdeɛ bɛyɛ a wobɛgye Kristo no sɛ Kristo din kwa na abɛfa na wɔnye ne nsɛm a
ɛneɛ ɛntumi nyɛ adwuma abɛtwa wobɛka no kora safo ne ho wofa kristo ne ne nsɛm a ɛwɔ sɛ asɔre a kristo ateɛ no wokɔka ho bi nti manyɔnko nipa nsɛm hunu a nkurɔfoɔ keka sɛ asɔre ho hia onyamesom ho hia de wohia yɛ anyɔnkofa no wobɛsi dɛn no wafa yesu abere a wonka asafo a nyankopɔn ɛnkowa wɔ mu no bi asomafoɔ no wɔ adiyifoɔ no wɔ asɛmpakafoɔ no wɔ nokora safo wɔtwerɛ kronkron no mu na nyankopɔn akasa asɔre wobɛsi dɛn no wakasa asɔre ho hia abere wɔ nyankopɔn frɛ yɛ wɔfrɛ asomafoɔ no kɔɔ hɔ ɔma yɛn kenkan yohane nwoma edi kan eti baako nkyɛmu mmiɛnsa ɔsɛ deɛ yɛhunu no yɛateɛ ne yɛka kyerɛ mo na yɛn ayɔnkofa no yɛne agya no wɔba yesu kristo na ɛwɔ na yɛn ne yɛtwerɛ brɛ mo na mo ne yɛn na anya ayɔnkofa oriaba margye wahunu asuafoɔ no sɛ deɛ yɛhunu no yɛateɛ ɛdeɛ na wɔnom hunu yɛ kristo nkyerɛkyerɛ ɛna yɛka kyerɛ mo na mo nso ne yɛn anya ayɔnkofa yɛne asomafoɔ no bɛnya nkofa da yɛne agya ne ba ne bɛnya ayɔnkofa no ɛti yɛne agya no wɔ ba no na bɛnya ayɔnkofa sɛ ɔne agya no wɔ ba ne bɛnya ayɔnkofa deɛ a ɛne yɛne asomafoɔ no nso anya ayɔnkofa ɔkwan bɛ ne bɛtumi yɛfa so ne asomafoɔ no anya ayɔnkofa yɛbɛgye di yɛ wɔnom ahunu no wɔnom ateɛ na wɔn atwerɛ to wɔnom atum mama yɛn kenkan ana ngoma edi kan yɛti baako nkyɛmu mmiɛnsa na yɛne de yɛhunu no yɛka kyerɛ mo na mo ne yɛn anya ayɔnkofa na yɛn ayɔnkofa no yɛne yɛgya no yɛtwerɛ yɛn mo brɛ mo na mo ani gye awie pɛyɛ yɛyɛ kristofoɔ ani gyeɛ yɛyɛ kutawodi ɛwɔ agya no wɔ ba no ntam onuaba wɔyɛ ɔkyerɛkyerɛfoɔ toa so na kenka wobɛte aseɛ osuani ne ka sɛ deɛ yɛhunu wɔn no yɛateɛ ɛkyerɛkyerɛ wɔn no ahunu no wɔn ateɛ no ɛno na kristo ɛkyerɛkyerɛ na yɛne asomafoɔ no bɛnya nkutawdie na nkutawdie no to make us citizens of heaven. Parang isang ano yan, isang pamantasan ng Diyos na nasa... It's like an institution of God here on earth to be qualified to be a citizen of heaven, to be worthy before God through the doctrines or the religion taught by the apostles. For anyone to see that religion is not important to be saved, and if you consider in the Bible that religion is treskia, in your place we have there all the local churches, Church of God in the entire Philippines and even outside.
where there are Filipinos, you can join them, and I hope you will attend. We are inviting you. Yes, we are thanking the Lord for the good opportunity that we have today, that once again is given to us so that we can impart our faith. Thanks be to God for this good opportunity. Brother Eli, thanks be to God for thank you for your attendance. I'm personally inviting you. We are going to study the Bible alone. There's no other thing. Perhaps I may help you. If you do not know the verse, I may know it. I may share it to you. Verses in the Bible, so we'll have knowledge in the scriptures. Let's not be victims of diverse deceptions in religion nowadays. Thank you also for those who listened and followed us via the internet, those who are in the YouTube, in the Facebook. May God bless you all. Before we go home, I'm inviting you to a prayer of thanksgiving to God for this Bible exposition that we have held. Let us pray, brethren. Our Father God Almighty, in the name of our Lord Jesus Christ, once again, we pray to you, Father. We come before you. Please accept our collective thanksgiving to you for another good opportunity that you have allowed to us, for us to once again hear and reflect on your holy words. Thank you, Father, for continuously lending us our lives and strength. We know, Father, how you are caring for us. You wanted us to know and learn our duties when you created us here on earth. Thank you for not getting weary of guiding us and adopting us. Despite the many dangers in our time, despite many dangers and damnation, we are able to continue. We were in many times in dangers, and you are delivering us. And this is the only thing we can give back to you, to acknowledge that we are eternally indebted to you for all your kindness that you do for us every day of our lives. We glorify you and we worship you, Father, in your honorable name. Please bless us once again, especially our guests who listen to your holy righteousness. Allow your words to be planted deeply in their hearts and to acquire the desire to know and serve the Creator of our lives. Father, we know that the time will come that you will take back our lives. May we be able to prepare and learn to obey your holy will. As we go back home, please be with us once again. Deliver us from all dangers and wickedness. Please heal the sickness of our brethren and our fellow men. You are our great healer, including the illnesses of our souls. May you also forgive us of our sins and allow us to remain justified to call and pray to you. Please take care of all of us, and please bless your holy ministry. Our brethren in faraway places and countries, take care of all of them. All glory and honor belong to you. Thank you, Father, in the name of our Savior, Jesus Christ. Amen.
At ngayon, And now, brethren, let us receive the eternal love, the powerful blessing of the Father in the heavens, the saving grace and the healing of our Lord Jesus Christ, and the continuous guidance of the Holy Spirit rule in our hearts and to all that listen to the words forever and ever. Amen.